Yeah, adeshimama no maho ade ache ba ko sa biem. Ade ache na ade asa. Na ade ache a na wi mai han na wi abo na ade asa. Ni asa akoda na ade hipa che. Oh. Ewi ase ade nche ade san de e na aba wo. Ewiasi enche na de san ba nanzo so antu ni panyina samla me no kasai obi awu samle obi anyankwanhia bi kafra samle obi da yare sabia edin yedin frama nyina sisi so na se me no mie no ti ase ketrama da bodwem moje di mo firi sania yedi ase da ba mo kokoko nyankopon yedo twedi ampo ase ewe ene ansana yebetoa so no da bia yebetoa so a mema sebe afutusem kakra ene mafutusem mi de befa ya to ne din se bibi ntimeme obi tiwia so se bibi ntimi onipa bia no wa asase so bibi ntimi no hwe ma me ka asem kire we onipa eja ene ena awo bia no bibi ntimi no die bibi ntimi no ye nipa ba ko pe ene otwie de ampon kwa me onyankopon kwa na oyi ono ne de one no ode ne ho no nipa wo de oboa konfanoche owi sabe komsheni Muhammad owi sabe kafrache Yesu owi de obeka na se Yesu owiye na nsa so osore ekra owi efisa Bible say emra yebo Yesu asenua no ode ne kase tiam mprensa wosi meja adenti no wapale me sabe nuhu bai iwo ya upo obi abekọ ne nsama nkyiri sama pe upo bibetimi hwe obi si bibi ntimi me mabene me na me ye die yi me na mtisei obo bibetimi so ye sofo so ye komfour so ye malam so ye sabia wadamusa ya wo de wodamu wa onko busum ho onko sofo ho onko kremo onko komfour ho o ti sadia bibetimi onipa da sani timi di ne kra en ono ane kra tinimu ade hwahwa me de me kra den me sunsuma den e de antai bibia no haye bebetimi oboa onyame bofo ma ya osi bibia ni ho hwe me kan mabako sebim abrante bi di akaka bensem na ho ode na kokorokosem da krope sunsum sha akwala bi e ka akwala no mu ka akwala no ho ma akwala no ebura abrante na ma sabi ojana na iguro ho efiri ona akaka bensem oye nyina na yira minua sade wutie bia no bibetimi anya bia no kai owuo memfa wo sikasam hwahwa wo ho memfa ojapade hwahwa wo ho memfa wo betre ketiketi hwahwa wo ho na memfa se me de busma so si wo fie me na de ndie yi me de in the name of Jesus oboa bibetimi oya biania dakro pe one day ubewu dakro pe osontuma ebe bie dakro pe osu awia ebe pie ebe bow hwe yie ne wiase yemfa nko yemfa mla yede ko yede ba yebeye yenye na wieye ene nsamampom kai owuo na mo chete wo hwewo me nyae kada yenyina so no nhiranka nya medin mesrew menua memfa ne ma bi hwahwa me ho fa hwahwa ho o te said da kro pe yebetwe nsamanko mesrewa menua sisa usubai ade a wonim sede ye wanya odene memfa nye onua memfa utumi a nyankopon de ama wonfa ninsam fo nyankopon de tumi ama wo ye komfour fa bo anipa fa hwe yare fa sa yare fa odo ene ahonfa ma fa ye adwuma obedi na komfosem ni tumi sem ojo obi ajapade afidi nsem
obi de na sofo sem in the name of Jesus nyame se waje obi ajapade afiri nsem obi de malam sem oh me we ya metwe 99 bullet agu so metasi bia me tra epono so na se me tra dwanwoma so na me twe metasi bia 99 bullet e de ande ayi enkosi hwe memfa wutumi ngwagwa ho na odoma nko boss ro ba asase o ma wunya tumi no onu mpo a wode ono kra no sabia mu sabia nya adoa onya ne sabia ote mesre wa ne wiase owo da ho ma wo sesam subai na emwa wo tumi anya me de bo wonti eniema wodi ye bia mfata de fankrofo yirenom de jinkrofo japade de dadankrofo wodi hu tuni pamu abrante sa me pa chawo kai wo na kai hunu se amochen eno wasem kan me da se nyame nhyira ye ena ye to so no enu da ya bobo so a beduru asiwa ene emra onipa setra emema ye wo mema ne ma no aye kakra bi enti da krope nananom asetra ne ye to so yi da krope ena nananom emperimfo ye ka nananom a ohene ne hema omutra se no omse da bi kromo amayi sabe wo omu nyina ye mema omukwa abisa koso omutano ko musubusom ho ye so aye ye kasi ye so abosom a ye kwa abisa no nana yewura wadawroma sesi a ye mabai ye wo mema nko a de mai bi ne awale ye be ne dai na sabia mu sabia nya adoa ye se bosom nyame abone di aboade na werebo ne tira anadwobo akasa na woni bibi onyankopon eye abosom ene onyankopon tem no efi bia ne wo ho eye abofokro yara na tiimi ansa na mebeto aso no mesro minua hwe Nana Kesse TV o hwe no na wo bo nua amane na wo nua so bo no yonko amane na wo subscribe na wo share na wo de tre eduru tamu a eduru mebi na sa wo da na wo na wani nkuma na akọ Nana Kesse TV wate ho na abeti abakosem amane ene amamre adomankosem tetimu tetentre di mu asem ensem ohinta sunsumu abusumsem obi kura se nana e de ekura na efe ne bosom ubeti oba Nana Kesse TV a obehunu onam no ohwinti a enu a sister bi frɛ me o se nana se ensem wo pa se nipa ye no ma ye hwinti na hwinti kwa onim onam a okwa na bibia to ni no opo so woni no agina kakra sunsum no etwam sunsum bi twam ka ne bobo mpunimpu ene ma o sa asan no one ne pemi a obewu oni betuma fira obetuma bubu ebetumi do akọ ha mu na ye to aso no nananom sore eye kro ohene ene ne hema na omukọ abisa na nananom kire omusuo so omunkoyi omukọyi ne firi ho kọ no obi abewu a no awo ba obi abewu a no awo ba ti beduru mpempenso no ne wiase kọ nanim ne wiase kọ nanim no ekoba se e ma bedoso enti goduru ba bi kura no be ma ba akutimi wale ma mienu miensa sabre ne ntokwa ni ho e ma ni nyina trafi ba kum nu aduane ba ko sibuchia ba ko ye didi bom enum nshio bom ye bibia bom entokwa amada nanso nete sei ene for better for worse be ma wale oba ba ko kokot ko register wade no enso ahoto ni ho ene kokot wade aguo na eguo efri se yamfa amane ne amamre kwanso yenhwei emra ma ne bebu ene bi wale mienu miensa na se obi asusu mpa eduru mpa nyimfie so na wo wale a na wahwim da trabawura kwa ebletuom onamua na okoduru baabi na hoye mano a ebia ne yensuo ho ebia na yedua bi ase enti se oduru nsuo no a ensuo na da ho no na sabia musebe nyaado ohwe na bebo na nsuo no gye no a na watra nsuo no ho na wakyekere na kura wesu na mo na okoduru dua kase bi ase a na onzo so akokyekere na kura one na yire na omozo so awo na wonto atoaso enipa enyini na krobia tiefo ntie ne yie pa ene ya to kasa hodo de ntie ma kasa hodo ba ye no krobia asase bia ensuo bia
edua bia ewo no susunsum ewo so ene so kasa enti kuro bia obeti a kuro a se etwato ana so etwato no an eyensuo eni dua yembo bidie jama ase eye jama odua wo jama na se no to ti se kuro bi de jama ase kuro bi ase so eso bia eye dua odwuma ka ase wawa ase menuanom kuro ase sibia so bia ye dua ase enkane no edua ase ena omko kyekyereye omakura enene omaya be yekuru kuro bia so kasa yeso ewo so no na ensuo esio so Tano so enuanom se de make amahunu kuro bia so wo bia no na yensuo ene de tu kuro no eti enipa nyina ekọ animu no we efa na yira owale ya no de na yira firi ne maame ne na gyanchan no nso kono nso akoba ne bra ene na mu ane kuro bia ne emu kasa na omuduru kuro bi ne asase bi so a esa honhom ne sunsu we kuro no so no omo katrema edane na se twi no omo ka eno omo firi omo na omo gyanchan a omo mka twi biem eno nti na me nya asante kasa emfante kasa hausa kasa bono kasa minia sana ekokosiye enti ewiase eda ho no eye bibiman ye nyina ye baako na mom kuro bia woni sunsum eni nsu eda ho eni na bose eni na nwia eni ne sabio anwia ewo kuro no so hwe men onyim hwe kura no ofiri asante ha na okobunuma mu a yewo ahai bi ya ye fe no enwone nkyene uko ebunuma mu a ye fe no senwo sebare sa enwone nkyene no ebi so fe no konkonoma so hulu dua ba ko uko bunuma mu a tachiman enna sefo no a bekoya makoma to aso miensa bekoya ntachiman boja ta komfour ko bekoyin bechiano no obema uko ebunuma mu a dua ye fe no konkonoma ya ebi so fra no enwone nkyene na akobunuma mu a ye fe no sanwo sebale wati ase dua ba ko enti kuro bia esusunsum kuro bia sunsuo kuro bia sunua kuro bia so ahonhom ewo na bose enti mra ye na nanum tra asase so ya wiase ekonanim enipa edoso no na obi awale a ode na yiri ewuram efa kwa ibretuom ekwakyekire na kura na baabi obekọ no kuro bia ne mu abose eni mu sunsum ewo mu no ne sunsum ne dane ne katrema enu ntina ma akasa hodo bae enti menua men kasa ntia wunua se menua we ye de ndie ena we enum sabia nyaado a we enum ti sei ena we ti sei ye nyina ye nipa baako kasa na sesan ye enu nti ena ye wo enton ne ye abusuakuo ahodo ye wo akona ye wo bletuo ye wo ayoko ye wo asechire ye wo bletuo ye wo aduana na santon no obiane na bose obiane ne sunsum obiane na kraboa enu nti na se me ne nipa so esi firi kuro baako de be dia ne kuro baako ye furu baako mu ne se me ye furu baako mu ne firi se me maame na wuye nyina na se awade se obi bo walo na odu hwum ko ba bia esan abusua na wo bo no se me ye ko nani a na sabi akan ye ko ye maame famu nti no se me kwa awade kura me ye ko nani enti bedru ma bi na wiase be kwa ri asa be hia enti me ko wale na se me hunu me yonko oba na me ye bema na me oba na me ko wale no ye bisanto no me pa cho bo nto be o ka se bi o ye ko nani me so me ye ko nani ana me ye duanani ono so ye duanani a ye ma nwale no efise mu nyina ye funu baako eye oman batatuo ye wiase ko nanim awonto atoaso ene ma ntitimu baaye enti basa sabia musabia nyaado a wa wale uboja enye moja uboja yesi boja nyira moja no ene ye ka boja eye abusua sunsum ye wo moja ene ye uboja
Timpanifo si boja enyira ti wiase kokokokokwa wona mo an okosia yonkoko na bi ni bi eko na ni bi wo Pankrono eko na ni bi so onzema eko na ni bi wo wa ye furu kro ba kumu adehye eno mu na mua na esanse kro bia ni mu abose eni mu ahonhom eni mu nnua eni mu nhoma eni mu sunsum eni mu anwea asase enam so no omu dura asase na katrema no edane ene na ma kasa hodo eba wiase enti abibiman ye nyina ye baako enti se wo ye igwani wo ye flaflani wo ye asantini wo ye mfantini wo ye hwan kura ye nyina e yade baako ne kasa no ene sesa bia no ayigwani bi no ye wo maame ankasa asiade bia na flaflani bi na wo ye santini no ye wo maame asiade bia sabia mu sabia nya adogurumani bi no ye wo maame asiade ye furu baakum na wonto aso odoma nkoma bo ade edi nipa besi asase so awiase ko nanim no se obi awale a no ode ne yira gbawuram no okọ na asase so no akọkyekire ne kura okọ na nsuo bi no akọto a no ode nsuo na tukuro no se okọ na sedua bi no otrase na kuro no dua no ase ye nwunu omu nso omu trase omu to ho a no akyekyere ne kura enti kuro bia a obeti na se anaso esoso no se yesi a na ye dua ase se yeso a na ye nsuo na omre tu kuro no enti oman a ye wo mu enkuro bebre ye nsuo din na da kuro no so kuro bebre ye dua ekuta sunsun yesa ede sa yarewa ye de nya niam ahodo firi mu no na tu kuro no ene adehemama mede odoma nkoma obo ade tete obi ka tete obi kire adesua no ebesia ene dapa enche bia na ekobo no nsia kira ye fofie na ebesi fofie te pa chawo minianom ye de besia obo dawuro no utie no na obo dawuro uno ka kire unua na unua ka kire unua no so ka kire unua no so ka kire unua na de ekọ na wonto aso na de ekọ te se enkane tete wo no ene yesu abeye bia me papa komfour ye jamfi me nana komfour ata komfour akope ye nana komfour anoche komfour damete komfour tuda komfour srechi onu nyina beye bi koi ebraso na oya de kese beso me beye bi na so bo nua made se Nana Kesse TV ho na benya sebe ensem papa se wo pemia wo Kumasi Tafo Pankrono me number is 0246 1694 16 0246 16 94 16 na oya de kese edi nyame jam nyame mo obi ahoban ema afe enko aprometo yi nyame mfa adechipa baako enka ye ho nyame nya obi akoma so ade ma no me chia wiase man nyina la obi a wo hwe me sire nyankopon onye ne kese me sire minua asem a me ka akosia ne se wiase asem da nipa nim asem da nipa so na asem gina ho ma yi asem da ho twen yi de obi bia no nka se wo ya tia onua wo ya de ba wa ho udua bode a utwa bode udua bodefuo bodefuo na wo ye ye o udua bode banchifo na udua ye o udua banchi ablofo na udua ye o ablofo na ye ye udua blo na udua blo ufiri wafo mu babanchi ne guso wa nto nye obi na dem awa na akowi ai enti me pa chotwo ufiri bone ho na moche eti ho otwe wa kina oduma nko ya aduma wa kina dapa wa kina fofie me pa chone dapa o wa kina fofie kwasi ada ebe na wotwe eya kwasi de enti se utie Nana Kesse TV a enani nyina no ubehunu da bone ewu mu nyina medamase nyame moe wonhwe yeso no moe ho ban no onye mfrata mfosem efise obi bo na pesie no no obi sutiri fie obi sutiri fie etoto momone ya odi betwuma pesie na obone nyane de o obi sabia mu sabia nya ado a obi akum na kokko na obi sutiri fie dwetwa ho je ni wasam ne enka wo oduane ne enie na so wasam de ebeka enipa wotewa a wo bobra no obi suto no onwe no wase unya obi bone o onipa de saniti bi hwe nyame anim na wo twatro na de atu ne nua so ede na abenya firi mu nya nipa nyina na ye ombone obetuma ye obi bone wa hwe yie dua bonye nso bebo odua obetumi du afa baabi olufa afa kwambone so twu firi bone ho
menka so obi nkobodua menka so obi nkoye bone na me pesa adasante ase se susuwura ojeji sisa oji sika susuwura ya oji sika no odi nkrofo sika adwane me die me muya ye wode onso no befa ba bia obeya obone enti wiase enipa nyina adwene nyepe twe ho firi bone ho na menua de obedua no eno na abetwa me di nyame jamo nyame mmoe no nka ye ho daada ne da inhyira nka obia na nanom se enye ho me da ase bye bye bosomfo na wo ya di kese ni me number opia 0246 16 94 16 me da ase